Ebusia ya di dwumadie foforo kra enkensio ayato ne din experiences in life ma money hununti mani adaho enso hweben na wukom a nyame ntiase a enka wo ye wo ho bone Kumase nya yizo betimi akokumase ma mbenye kumase betena ye no oba ya beginning no kusua ya noa ono ano de asoa no wotom nyame ye dade wonya adwuma ye no ohoro twomba nchense nti so da na se bia ye nya ma ne bi ni ya na de nipa no bia dia ka hweda sanu efe kakra na wadi but me media no because you that one thing no and tontum wia ma ntuma no na da ne red ye beto ye nsa afre ekukudam for etitru for lawyers asofo doctors and ye ni o betena se esinkonwa omo ne yen abehye omo life experiences na ye wi a ya sign the counselors atwetwe nkomo bomodin asa obehye ye ewo Angel TV so me amedi dwumadi emu chiame me din a eye original Nayas Bakope. Beya no ka call anya zikbeya. Oshia blue ne. Blue. Ba mu mutoema.